Why no travel? I'm so cool with travel. And I travel. They are going with travel. I'm to a travel. I don't do my rear. I don't do me travel. Don't be fear travel. Our cherished viewers, I welcome you to Komfoɔ TV. This is your favorite darling boy, Argentina. And if this is your first time, please subscribe to our channel, share our videos, and also don't forget to drop your comment. Akɔm Baakofoɔ Nkɔm. Sir, And I'm going to come. I'm a good for you. And to have a takracha, boafo now. I come boafo now, I come boafo never grow. Do I have a takracha, boafo now? Boafo no, I come boafo never grow. Do I have a takracha, boafo now? Ah! abusua sɛ mo hwɛ a ɛyɛ Komfoɔ Kwaku Mframa ɛna kyɛsɛ ɔte hɔ no. Suma akɔda ɛno nti yɛne Komfoɔ nkɔmɔ a yɛtwetwe ne yɛbɛbɔ no tɔfa. Ɔno deɛ wahu deɛ kɔɔyɛ na yɛmmɛmu ne kyerɛ mu. I'm back on. I said, hi, I'm back. See there. Komfoɔ Nwakwaba. Nana, wokɔ bɔne biara ni hɔ. Nkɔmɔ yɛ dɔɔso. Komfoɔ TV. Sa. Ɛna kyɛ sɛ nnɛ yɛabɔ anamo aba w'asɔneɛ aba wo nkyɛn. Sɛ Komfoɔ panin akyɛ sɛ abosom ni asa wokɔm asuo bosom. Sɛ mehwɛ a mentimi hahama ni nka abosom a wɔdam ha yɛntimi nkare. Yɛntimi mmobɔ din so. Na agya yɛba wa nanso yi ɛwɔ sɛ yɛba na wokyerɛkyerɛ nneɛma kakra. Wɔasɔneɛ ha. Amanfoɔ ɛfiri akyirikyiri ne bɛnkyɛɛ. Ɛna ɛba. Na nananom som so yɛse tete amammerɛ yɛnto ntwene. Ntinto ntwene da. Ɛna Komfoɔ TV. Yɛafa to yɛn ho so sɛ yɛbɛbɔ ne dawuro ma wiase nyinaa hunu ne tuam. Sa. Na nɔkorɛ ɛwɔ nananom som no ma akyerɛkyerɛ yɛ. Na yɛde asuasuadeɛ. Sa. Nti sɛ ɛba wɔn nkye a ɛnkyɛ ho no yɛbɛsrɛw na woabɔ din na yɛahyɛ yɛn nkɔmmɔ twetwe no ase. From Kwaku Mframa. Nana Kwaku Mframa. Sa. Atiefo bɔfo ɛde Nana Kwaku Mframa. Sa. A kyɛ sɛ n'akyira kwan ɛwɔ nkranzaman mu. Na ɔyɛ Komfoɔ pani a wabɛn paa. Ɛno nti ɛna yɛafa ato yɛn ho so sɛ yɛba n'asɔnwe so na ɛbɛtwetwe nkɔmmɔ kakra na yɛasua adeɛ. Tete amammerɛ wei yɛnto ntwene. Nti gyebrɛ. Sɛ afei na wɔhwɛ yɛn a mɛsrɛw
so be like videos na my subscribe na share na nyankopon na nanom o motwa share ye ho yi o mo nhyira na o mo nya okese minim se mo be ye ne saa ama bibia aye kama e wo ho na nana ye ka nananom tete adoma nkoma sema den pa na wonim fa nananom so ba nananom so mu a den pa wo experience and say e wa Akɔm Akɔm ya ho yi sabe o pese wunyini cha ntoro mmoa ne ebosom hia hunu na oka Akɔm ya nkom ntwatoro man nokore nnadi na mansa nyina hunu sane wote na bofo ye kase ye ma nokore nnadi e wa Akɔm sa they say malamfo bibiri Akɔmfoɔ bibiri unim bebe kom na de wo mo obi ho a kwankye o mo nwenwe ne nwoma ne niema no no akoto bi prekese niema gu hai me betoi firmina nanom pare so yesem fiti ya na egu ho ye hyem sabe enyampa mfa wunim na ewom de omudi gina ye wunim that me betoi ene betimi a suma ya na nim adekoro na hyem na nana ansa na ibeba suma so sa ebese mi hunu se die nti ena nananom asom no ebino aye ne se krofasa fasika bejiska yese na Akɔm ne sika ni birenti na Ghana fo binim so ye tuo die akide na mirika gidigidi ma me nkyere obibi ansa me se kom na de wo kom de wo meto kafra che minim se katachi en madawro ma medidi menom ne mepe na meye nenso memfa mepe nye ne mepe tizo omo kasa kire me wa hohom ana se sabe me cham ho to okra be yi ne da ye kire me katachi ye ne se yansa na odi bi aka wano se na meka na wate ase ana sabe mpraduasa me beto niam ne nyina afi na mse me bedwa katachi ne ma yim mu ade akoye ne mepe ne na me yesika ne bire ebasa wo nche onjo se wate ase na ma wo no kure dadi usumsum pa be nyina che se wa busa ne se amanfo a omo eboda wuhunu na enam se amanfo wo obetima hihye na ho kyenkyere ho beko ongahe kasa ma men kire obibi yeti hai betima respect ne bi sesi ya kohua de begu adiem ye mfansi jaso so ye beben sika atiamframa no ba akuska no ba beyi nanso ye okwan efa so ye de mankura ne di se wa ati sika yeyi kobobra dabi ebia no akora bi na ebia oye adoye ketua mo bi kura na akora no sompa bi akora na ye ana som bi a wa besom no o se je nti nananom som no enye quick action dabi eti se twedi ampon ye twedi ampon kwa ma men ka se mi chero enti na o da sebe obo be ma no tie ni yo obo be ma no ono a ne sari gina ho obo ade no ono a ne gina ho sebe nyankopon ansra mo ba ye be ka je se nyankopon bo ba foforo bi o ye torofu sebe o ka kire be ma ne se he nko a wotin gadi we mu no wo ye mobo nti shada me mawada na maboni pa foforo aka ho se wate ase ye mera wa mane dan na hate no oti nani na wabo ba ma ba nyanya nsiensia ba nyanyini prekope wa nyini prekope nyankopon na we magician dada nti nyawo no be magic a kire no dabi ena wanim ne efiri tete ba nti se wate ase nti nyame enye nkonyayifo dabi nyankopon na de bia na ye papa bia he enye nkonya eni nti ena mubu mpemfo mubu bi se panyini esi nyankopon efa ne boa onto ntem ti se no kore se nyankopon ni ye panyini na ye nyina se sia ye bisa se bai ne maame ha ne ase Mary ben nti me pese me hunu se nyame fa ne boa onto ne ntem he eye nyame ahoduo ne tumi ahoduo nyina subare suban ena bia nti se woni ya ukosofo bi no se ne metima ya adwuma wo ya ma a minute baako 10 seconds one day ma hunu obi a wo so obe ma obi sika wa pege sika na be si wo ade ne si wo no ma obeji sika
Pan wa yama na be sika na ba okobie mso ni nyina epipa nko. Sika ma aningwase. Nti sika wo gi ni nyina achi a sebe wanti ma amwa na mena mfa sa sika na anya japade wadwuma be na wo so. Ese nkwase abu. Tesi ya wo so be kwa abrochire na katache no mboa na wo tim kwa abrochire. Nti wunto na ntwe man ni. Obeto dodo. Unfa sika nta na chi. Odi sika beta na chi. Na samira ni brebembe ni wo. Nti adwuma pa bosom no beye no. Ene ne de ho aboade eba. Ene de ho aseda. Ena sabe brempo ya hwe ona nne bi ni. Afidura obeba wa ne te sesere achechede ane ne agu ho no. Na ya tietia. Na ya dia ye na afefe di ama no. Na mansa so de ne dom abere no. Sa to ono ane komfre. Ono ane komfre. Na akotwe dom aba. Mo na waboa omo ahire omo na omo so abeda ase. Sa Piao. Sa wate ase. Piao. Nti ide obi ya wate mema osika we be yese obo ope osika kakra na di. Nti atiefo omo hwen a. Se wa. Eye nana Kwaku Mframa. Wase Nyankopon anye nkonyayifo. Dabi Aden na abakase o nyame de fa ne bo a onto ne ntem because nyame edi mrepamu ene ye na ade. Sa neti. Eni nti ye gu nsakura ye de sere no. So ogba ade yi. Umma sa ma so se ye mabaduane. Biye na besu be ni divi. Ansa na so wi aba. Na chese tumi hi amudi adwuma nyina ye Nyankopon. Ogba ade dia. Eye ne nkura bata bi. Enya ne dia nka ye ntimi nsum. Start mimi ni padua nkura me to wona ebo me. Ndi memfa nse senka ya mampanfo a nka woni padua ye bekese wo ye minister mo ena Nyankopon ye mampani sa ena wode ho atwatwa no sa na tie se mo Akɔmfoɔ ne sunsuma hodo nyame abo abia mo na adasa no na mo ntoto na mo nsisi o mo hawa kese Komfoɔ wuti hoyi na obi yare na wa aba wo sese medware wa ebe nso ko heza asofo no be dware manfo yere ma na mema Komfoɔ ba muawo babasia na wagya sofo na sofo na edware no abre oye ba warefo wo ye ba warefo nti bosum wo ye se abosom gu bosum bekum bosum betima kasa ko dware obi yere obi yire kura wo kasa no a ese wo ma anidie ni buo ebem nana se wa ka se wo ya mebisa obi yire eni nti ena yese wo kese me Komfoɔ kura meti we bosum bekum me ne me yire koda me ndware nti nwere na mu ha piao na emum yese se wo ye Komfoɔ so na akofo obi yire wan hwie kura na akofo wo kura nti nwere bosum dan bosum nya be se da twa ho ako na chese nka Akɔm som no ete so ba ade de eye tene ne adwuma sa nete o chiri fi emma nananom yemfa fi nka no oni fi aduane akokɔ kura twa ma na se wo horo na ase ne na no ompe fi wote ase se twere se ni nyina evi Kristo sum ni nyama ma oba wo hoyi obuni nsa mera ne so a omma ya busum dan omma ya so ya babia ya tekura wotini baabi bisa se ya denti tanka wira betine na obetima beso mu nanso fi enye yize sa nti na che se ye kana nanum soma aya kronkron na enya bonsansem sa na te video na ye bonsam fi ena che se busum me ba o hwe asofo a be de bia be de krede jise na be yi dede me bisa wo kafra che Komfoɔ be gina ho no ma yi dede no abusum na aba busum no ba so woni chiame oka chiame ne tiase wa hunu sofo a wo bo mpa ya wo chiame da oka kasa horo wi ahwa na kira se ma na Komfoɔ omo wasofo keto aho ona mi se sofo no bo mpa ya ka na yinia ne tonso na o wi aba kira se ma ma nso busum no etise busum pa bia wo ne chiame yeso Nyankopon nipa ne Nyankopon tem kasa ma busum no mra eba ye me no kasa se wo kire mu kama wonti ase nso sofo no ya wa awura guma wie se odi watem se o ka den we rate ti busum papa bia wo ne chiame a o kire na asem na ase ampa me ba wase man kwa de we hu a ukọ na fidie yi wa kire wo se wate ase sompa we yesena hunya no ni wose won pe na wo de koka na se wo na wo pe wasem se ni America na se de wate ase nti hunsum agane ye ya te bofo yesi amamre yentompi sa na tie sa na ni mafo de se na wo firi bibia na binum so epentem nyom ho wo de o ya hwek wo be ko na obi 30 35 40 no wasi wa hu Komfoɔ pa o ma na ho so pa se si ya wa hu
Opese na mfono aye mantem. Anye na dwuma. Na mfono ha no opese wo ntem. Sa wate ase ya. Ate for na de ye ntwetwe Komfoɔ ase ne abasa bebere. Na ye som danti. Da fro no aba. Ye beba ne che na ye na betwetwe nkomo. Na kom ne aduro di asem bebere ani wom. Ene som no ho komo. Ena wa chechirim kwan a Akɔmfoɔ pii fa so yo madwuma. Eni nti ama e de ha obra foforo na at the same time na Komfoɔ na so fa ha mu na mu hunu twede ampon nananom animunya. O ma yahu kwan ya wose yen so nimafo ye de yensem kɔ nananom ani ni twede ampon anim no ye benya abodukyere ne ntiase ne abotere ya tutu bibia kama na miripa mu hi wonsa aka nhyira na emum se wo fiti preko pe epo wonse a emoja na ba ana eba tiene aha ene nana Kwaku Mframa adi Nkɔm twetwe no ebesi na ye twen ho aba miripa mu no yebesan ato aye Nkɔm twetwe no that's it ese obaje bre na wa share video obe like na afoforo nso ewo wiase afene ehunu ye kira kwan that's apia ne de te akra twa ho ba ma freka mu ya na wakasa ma wate ate before yate that's ebru where you na ura tare na waka no ora beti ma je video Mamre yasendo, mamre yasendo, mamre yasendo, mamre